Bresusam ngoma edikan timienu. Yenum ni Israel ma. Ruben, Simeon, Lewi ni Yuda, Isaka ni Sebulon, Dan, Yosef ni Benjamin, Naftali, Gad ni Asa, Yuda ma ni ni Onan ni Sela. Baasa yi na Kene ni Isua baba wo ma no. Na Yuda abakan ye Awurade anim bone na okum no. Na nase Tama wo Peres ni Sera ma no. Yuda ma nyina ye baanum. Peres ma ni Hesron ni Hamul. Na Sera ma ni Simri ni Etan ni Heman ni Kalkol ni Dara wo nyina ye baanum. Na Kami ma ni Israel hafo Akan ofum asirade mu no. Na Etan ma ni Asaria. Na Hesron ma wo ma no ni Yeramiel ni Ram ni Kelubai. Na Ram wo Aminadab. Na Aminadab wo Nason. Yuda maba poma no. Na Nason wo Salma. Na Salma wo Boaz. Na Boaz wo Obed. Na Obed wo Isai. Na Isai wo nabakan Eliab ni Abinadaba otie mienu. Ni Sema otosu miensa. Nathaniel tosu 9. Radai tosu num. Osem tosu nsia. David tosu nson. Na wonu amanom ni Seruia ni Abigail. Na Seruia ma ni Abisai ni Yoab ni Asael. Woye baasa. Na Abigail wo Amasa. Na Amasa neja ni Ismael ni Yeta. Na Hesron ba Caleb ni ne yire Asuba ni Yeriot woe. Na ni manie Yesa ni Sobab ni Adon. Na Asuba wi. Na Caleb fa Efrat ware. Na owo Ho mano. Na Ho wo Uri. Na Uri wo Besalel. Na etire no Hesron ko Make a oye Gilead neja baba ho. Na oware no. Nso na wadi mfinhia aduosia. Na owo Segub mano. Na Segub wo ye. Ono na Gilead asase sunkuro aduonu miensa ye ne dia. Na Gerson ni Aram ji ye atenaye no firi wonsem. Kenat ni ehun nkrowa. Eye nkro aduosia. Yenum nyina ye Gilead neja Makir ma. Na Hesron wu wo Caleb Efrata akiri no. Hesron yire Abia wo Asha oye Tekua neja ma no. Na Hesron abakan Yeramel mane abakan Ram ni Buna ni Orin ni Osem ni Ahia. Na Yeramel wo yire fufuro bi a ni dindi Atara. Oni Onam ni na. Na Yeramel abakan Ram mane Mas ni Yamin ni Eka. Na Onam mane Samai ni Yada. Na Samai mane Nadab ni Abiso. Na Abiso yiri dindi Abihail. Na wo Aban ni Molid mano. Na Nadab mane Seled ni Apem. Na Seled wiya wenyama. Na Apem mane Yisi. Na Yisi mane Sisan. Na Sisan mane Ahlai. Na Samai nuya Yada mane Yeta ni Yonatan. Na Yeta wiya wenyama. Na Yonatan mane Pelet ni Sasa. Yenum ni Yeramel ma. Na Sesan ni mabarima je mama. Na Sesan wa kwa Misri ni bia ni dindi Yaha. Na Sesan de ne baba ma na kwa Yaha aware. Na owo Atai mano. Na Atai wo Nathan. Na Nathan wo Sabad. Na Sabad wo Eflal. Na Eflal wo Obed. Na Obed wo Yehu. Na Yehu wo Asaria. Na Asaria wo Heles. Na Heles wo Eliasa. Na Eliasa wo Sisemai. Na Sisemai wo Salum. Na Salum wo Yekamia. Na Yekamia wo Elisama. Na Yeramel nua Caleb mane. Na bakan Mesa oni Sif eja ni Hebron eja Marisamba. Na Hebron mane Kora ni Tapua ni Rekem ni Sema. Na Sema wo Raham Yokiam eja. Na Rekem wo Samai. Na Samai bane Maun. Na Maun ye Betso eja. Na Caleb mpna Efa wo Haran ni Mosa ni Gasis. Na Haran wo Gasis. Na Yadai mane Regem ni Yotam ni Gesan ni Pelet ni Efa ni Saf. Na Caleb mpna Maka wo Seba ni Tehana. No wo Safa oye Madmana neja. Sewa oye Magbena neja.
ne Gibea n'agya. Na Kaleb babaa ne Aksa. Yenum ne Kaleb mma. Efrata abakan Hor ma ne Soba. Kiriat Yarima oye n'agya. Sama oye Bethlehem n'agya. Harefa oye Bet-Gada n'agya. Na Sobala oye Kiriat Yarim n'agya wɔ mma. Wɔne Haro ne Menhutfoɔ fa. Na Kiriat Yarim musua ne Yitrifoɔ, ne Putifoɔ, ne Sumatifoɔ, ne Misraifoɔ deɛ no. Yenum na Sorafoɔ ne Estaolfoɔ frie. Sama ma ne Bethlehem ne Netofafoɔ, Atrot Bet-Yoab, ne Manahatfoɔ fa ne Sorifoɔ no. Ne Atwerɛfoɔ musua a wɔte Yabes no. Tirafoɔ, Simeafoɔ, Sukafoɔ, wɔne Kinifoɔ a wɔyɛ Hamat a wɔyɛ Rekab fie agya no asefo.